a medi dwumadi ho chia me medin ene major prophet Charles Opokuda but from major so the dia empanimfo ene sunsunfo di ni me ene the oracle one from me sanso a na ho ni nyina asore onyankopon sha ene eye amamre fie ye to aso with the historian openi na ono de amamre ene abakosem watete ndoboa no de ahye ne tirim ene oba besanim last time ye hwe ade bi e friend Asante ye kasa Asante a de ne Asante eno ho abobo ene bi ye na ye anwie me sha obo se ade no obroni beka se a broad topic eye asemtra esom na wontimi fada krope anasa wana ope enka Asante said Asante city wontimi fada krope 1 hour emmo Asante tofa ama wo said Asante dwumadi esiti the Asante last time ye the part 1 brew and na ye the part 2 and ensan abrewo enti nya daje nefa pen nefa opepa die tugu wani so a na enya no kore no aha the authentic aha de ye mfrem pepepepe krojen said the okwa ahimfi ebebo no eno ahimfi nipa ene edna ba betra otumfo mpo nana satu opemso nana mechia wo nana mpo asase ti abranti ote yi enye se bosremuka enye obi na abọ ne pa nemom otumfo no amo ne signature kora asase ti nana mpo hwe a anana te a obroni beka said there's no cause for alarm onyame nshirawo onyankopon nya okese ma me ntwa me homra ne ba ya ba beto aso medasi Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma biti se. Fresh yogurt. Seni esi ye fresh yogurt. Bees making. Seni esi ye ahwene de to yensa ne esi fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besa so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye nu pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw wey aye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nyuma ho se omo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra aye cool 300 Ghana cedis pe ana say ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye no pe na ye baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahojo atenga junction baby Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosumienu ida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby Meba chame dase Erade nya okese wate menim se na wani abrese obesua de Asante amamre dwumadie na eguso yi ewo Kumawood TV afidikase yeso aha the spiritual house
Wosomfo we woni no we hia introduction bi abio nemo ne din na mema na asabo ache obi ana obi wofro bi aba bepiem enti no menche ho kura mebra ni sha ma menko na naso na memo akwa aba na ho te sei ena de ho fe na wosoro ada na ya kwesida na ya de yin ena na kwesida ena nya kwesida oh okay nti akwesida ho flavor no ana ade obepie adwada yi ena de ano odin nana wadahoma ena ye saba betwa ye nkomobo no so is I think last week or last 3 weeks ye hwe ade bi e friend Asante ade ne Asante eye dempo na ekonya Asante nana ububo so a bedroom pempenso bi na ya nwie na tiefo bi no mo frefre me by popular request ebi no mo bisa ya ante ade na se ankwankosi enti ade na ekọ na me hye o mbo se na sign wa baby na ya to aso ya bobọ so akọ no tofa ye hu the word Asante no sade ne faraba esiti se a oba beka se enna da ebi a obi aba beto afidie mu a orhwe onim afidie mpokora orhwe medika chen se Kumawu TV so ne nkura bata ba ko friend the spiritual house enti enna no opese obesua de enti mesra wansa na bedika akasa no kudu die beto dwa no wa me hu dwumadi a wodi na afei agro no da fom wada ma yenkwa odi me da asibio odi de di kan na be chia me angasa me nana ayo tumfo so etu otoso bi no se won numa pa ani numa pa wodi mai na mesra ma won no so ma me me chia me angasa me nya problem e wo YouTube ho mate aha e so kasa no fom de toso me anu so me sa chia me angasa me papa Reverend Free na me che ayo ne sin charity home Reverend ye chia wo na me angasa mo ye frem na Wusu na me che mos Wusu nya me che emos na din so mo na nim se frem na Wusu na Wusu ya me adwuma o confront sword site confront sword site baby o confront second isi no mo ho ana me adwuma medasi adofo ne ahefo onyankopɔ twedi apɔ nhira wai mepacho enkomo ya ba betwetwen ebi ana apese oba so bi mepacho ye test line no enema system 0543 59 6070 0543 59 6070 when me test line what the first one ya bekenkan e de ama wo but modern aso be test bi de aba da bia metu fu say so ni mo atwira me pacho e ma na nya oya e na nya by force chinchina atwirɔborɔfo bra wobetimi atwira ne twi ana akasa bi ya wotie bi ya atwirɔbra Chinese language kura e be bɔ modern ya bekenkan de ama wo enti test line ma me san fanto dwa bi 0543 59 6070 when me test line me pacho he TV na se a test line no ho onyankopon bedomo onyame be hira me da se na Wusu ya no hia ye no ya pempen so bo Asante nkomo ekwan a obri komfort fa so ekekere mu ye benya the word Asante na Asante no na ewuom enkura bata bebre ya wa Asante hayi ya wa achem ya wa bro ya wa mfante ya wa nzima ani ade omu nyina be ka bom ana me yenya Asante na ketrema no na duru ba bia na we di ada na we so di ada no fi say na eye enkrotuo bebre emiamia ne nyina be ka ho bom fine na ya kasa ya ma ne koduru ba bia na wo kire mu say amsa busumi bia say so afi bia no dentrafo gye yen gold ya ye anwiaka ema mienu tina dentrafo na afa yenkoa ho no opemfo obri komfo ya na dwen se dabi ene ya sa na tie de nyina mra behia na ahemfo nso kan ho bom na prempe the first aka say adnya de yebetimi atua sa de we bio em say ho no na ye pempe so a de kokopeme ye enti na ye sa ba beto aso the same story no a ye pese wo boto aso afiri ho bi say ya kenka ya ma ne kopie nana ya santoa ne diem ne nyina ya Asante nkomo no a ebra de nana prempe the first ekopie mu Seychelles
na ya betre na ya Asante anso kopie mu so so as he no ni nyina mu na prempesa abai ene ode Anglican Church e baaye enti na ye ba befa e de afiri ho ekwan be so wo kire mu se na ya Asante ewu ho oda ne nsa benkum so se so no ti ye hu ye de funu e baaye fine ma me nkɔgye nkrato mra ho me ba ye befa e de afiri ho na fei otie ni a wotie opese onya entoaso a kakra bi amabɔ ntɔfai ye de atoaso de ama me pa to me das Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achechre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Send ye see ye fresh yogurt. Bees making. Send ye see ye ahwene de to ye ensa ne ye sisi fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Safa so ye besa so achechre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw wei eye Kumawood TV for ana ahyeda akofa a teacher for a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nwuma ho se omo betimi a kyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra eye cool 300 Ghana cedis pe ana se ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye no pe na eye baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakumase eye ahodwo atenga junction baby Kumawood TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosumienu ida atosu aduonumienu ene aduonumiensa enum ana ye sa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa jumade we obi bia timi baby me pa to me da se Erade nya obi akese wa obeka ho aha ye Kumawood TV eso na wo hwe dwumade on da so wo hwe yi ya to ne den the spiritual hot seat aha ye agoprama esua de me pa to me da se nana ebre ni nti ense mabọ enkomo ye boy no mabọ no tofan me kofa Asante obiri comfort de ena me kofa na ya Asante ade ena mbebo na prempe the first enso de na me kobo so shares nso nkomo kakra enti me pese obọ ne tofa na uwuram na wo de to story ne so maye okay we dem da asibio de ba ala sa yi ne esuan ye wuram a first no na Asante no ankasa no e ka say Asante na because of war Asante because of war the word Asante mo na Asante no eba yi ni na no efi de nchafo so ne ma Asante ankasa etimiye na sa danchira na bua ma Asante be ya Asante ti de be kan ye no mo na bo atwede enti true mo na ma ya so yes say ene ye yanke ho amomo a na sa danchira mo very powerful de nchira no ma mu se omo de omo nya tumi no omo fa ni percent kwa omo fa wa nya ope no omo pe no mo de yo eso omo tumi hye nipa so sanity okay nti ni ye de no makomo omo bo no mo nya sikasam ne mo na ye nuane ne ene mo de be tete omo ho ye de nipa bi ye nkoa do basa wow ene ma nana mo
esi agyinaye ɛka ahemfo a no mo ɔmo awra no mo so ne makɔ nyinaa bibu omu a ɔmo bɛde kyerɛ Asante na so bɛka ɔmo bu omu ɛbɛyɛ Asante okay nti Asante na nkasa no baabi akyikyiri na nkasa wɔ baabi a conference kan si no last na yɛkɔ ewura mu hɔ no ɛhɔ na Asante na ayɛ dɛ ebesi hɛ ɛnam yɛ na nkasa na na ɔkɔnfa no kye ɛne otumfo osetu a odi kan ɛpɛn so ɛyɛ afi apem ahankoro de osia afi apem ahansia de kun enum 1695 na asemu ni 1695 esi okay na yɛka Asante na nkasa Asante no ɛyɛ akanfo bɛnya akanfo ni na yɛ Asantefo ɔn sɛ yɛkasa ni yɛkasa bi yɛwɔ wasa yɛwɔ akyem yɛwɔ kow yɛwɔ Asante ɛne yɛwɔ Mfante yɛnyinaa yɛ akanfo bɛni nyinaa yɛ Asantefo Asante no ɛyɛ tribes ɛna akan ne ethnic group ɔmo so ɛne nation bi okay na mmom no Asante no yɛ amaama nkronkronkronkro ahodoɔ bi na bɛka ho bɔ yɛ Asante because of war na Asante nyinaa yɛwura mu bi wa Asante nyinaa no anasa akan as a whole no yɛyɛ nyinaa yɛsuban yɛ baako akan na suban yɛ baako yɛdidie mu no akan ni kasa ɔmfa ne nsa nifa no ne nsa bonkum no ɛnkasa sɛ nsa sɛ ɔde nifa ne kasa ɔde pɔnti bibi a ɔde nifa ne bɛyɛ ɔde kyerɛ bibi a ɔde nifa ne bɛyɛ yɛkyia nso a yɛkyerɛ firi nifa so asa anti-clockwise no yɛhyɛ sei nti obi a ɔmfolo saa de ne bia no ɔnyɛ akanni sɛdeɛ kwasi buroni kyia obi a yɛsa ɔmo no kyia clockwise ɛna yɛde yɛn nso yɛkyia anti-clockwise no wonder sɛ ɔne Santini hyia n'adwene no okay nti obi ɔnyɛ saa bia ɔnyɛ Asantini okay ɔnyɛ akanni nka sɛ ho kwa akanfo na bɔ saa bra no because akanfo na yɛwɔ abusuakuo nwɔtwe a yɛwɔ agona yɛwɔ bretuo yɛwɔ yɔkɔ aduana asakyire asena mu nyinaa yɛ abusuakuo obiara nso akanni bia ɛwɔ saa group baako okay ndim ya mu bia bretuo ni a nso yɛ bretuo ni a yɛ abusua baako yɛntimi ware adentra because yɛn na nim say na from the same blood ne bai wow because abra ne yɛn na akanfo no ɛba no ɛyɛ ntɔkwanti yɛn na ne yɛpɛ yasomdwie nti abra mu free baabi ba no from the northern Yoruba no obi aba obepɛ bi asettle na obepɛ baabi settle wo ba so na mienu ɛyɛ oba na bɛma ɛyɛ obi ne yere ti ha no bɛbɛ gyina no ma wɔtekyere kuro ana so ɔpɛ baabi na ɔbɔ ne bra ɔwo ma ɔmo ma nyinaa no ɔba na ɔhema na ɔhɔ no ɛyɛ ɔbɛma no ɔba no ɛne yɛ ɔhema no ana papa na ɔhɔ no nso yɛ ɔhene ɛyɛ chief enti na abusua baako enti sɛ me Asantini na sɛ me bretuo ni a na sɛ obi wɔ wasa ana sɛ obi wɔ denkyira ana obi wɔ kyɛbi ana sɛ akyem na sɛ ɔno nso yɛ bretuo ni a first no yɛntimi ware me yɛ bɛrima na sɛ ɔbaa hɔ no sɛ bretuo no ntimi ware saa na agona nso sɛ agona baabi ɛwɔ denkyira na sɛ me nso mu wɔ ahase a Asante a yɛntimi ware first ne saa na tie okay because yɛn na abusua baako a yɛn nyinaa no yɛgyidi sɛ ne abusua baako ana akanfo na gyidi nso yɛ baako akanfo nyinaa gyi Nyankopɔn odi yɛn na esum Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ nti obi a ɔnya akanni obi a wɔnyi Nyankopɔn ni no ɔnya akanni wow ya nanai mintwa no obesa wurum ya ka so bi nyi nyame ni a eno ane san onse nyame yenim ye wo obi a ye no ye obi ye nyame ene obo osoro ne asase aha enti ye ne agidi se asase wei ene osoro no ewura akanfo believe no mo ni wura no ene Nyankopon mo apart from no na yere ne wan ni wura no Nyankopon no nya no ote hen se ye ka se obi wura ene me omu nyina no ne dia okay ona hwe so ona dim dia ode ye ona boy okay nti ya akanfo no agini nyina di nti obi ona akanni bia onyi saa de ni no ono no that's on free onya akanni kura okay nti obi akanni bia saa believe no mu na sa na nei mintwa no ena obi no obi kɔwo a ya se akora ne nya papa we ba ene Asante de enkocha ke DNA sa DNA no enka ne ne nana no omunim dada eno ne sa bretuo bi bretuo ni oso ye bretuo ye me enu ntime nware
ana agonani ani agonani nso ntimi nware na sɛ wohwɛ mu asama no saa DNA no ɛno no moja no ehwehwɛ mu no yɛtumi sɛ wɔyɛ bretuo ni wɔn nso yɛ bretuo ni sɛ bretuo ni betumi akɔware agonani a bretuo ni bretuo ntimi nware na sɛ DNA no ɛno ara na no mo nam so no ɛno na akwasi broni nso hwɛɛyɛ ɛna wɔkɔ fa machine bi baayɛ ɛna ɔsɛ yɛ DNA enti yɛnkyɛke mogya ne yɛhwɛ sɛ wɔafiri ha na sɛ asante mu no yɛnim saa nneɛma no dada ɛnyɛ nnɛ na ɛbaa yɛakyɛ because wokasa ba nyinaa deɛ mema dwen deɛ mete wɔ masom ɛne deɛ madwene kyerɛ me no ɛyɛ saa DNA no a no ho asɛm na wokan anante saa saa ne teɛ okay to because the first no na hospital yɛ kan na hospital ni hɔ ebi ne hɔ ama ne yusu ɛne nim sɛ adeɛ yɛ nyɛ ebegu yɛ nipa dua ho fi ɛne sɛ ne ya bɔne adɔɔso wɔ wiase tete ne ehu saa bɔne bebrebe bɔne ne na wɔ hɔ deɛ ba ne ni hɔ sɛ deɛ ne yehu no abusuo no because they say ne gye yɛ pema ma bibia obia ɔyɛ akani o ɔyɛ deɛ ni o ɔyɛ sɛ ɔyɛ asantini so yɛ akyimni ɔyɛ denkyɛ ɔyɛ obɔne bra bia sɛ ɔno ka amamra ne ya tuo futu ya gye akyire die okay nti obehu kura buni ate sɛ ai papa ɛne ne ba nkasa ɔwo no ɔkyem no wo no kura mpa no asan na akɔda because first no ɛne ne ba ɔkyem no wo no akɔda o obi a ɔwɔ baabi kura ebia amfantimemu no ho ana mo asante ya no kura mintimi no nwale because yɛ na ɛbɔ abusua baako wow ɛne kura mpo ntimi nwale how comes obi a mo ne te dem nyama wo me ba me yɛ mo ba ma sa tie si akwara no so yes na me ne konyin sa akwara ne abɛwɔ bɛfrɛ me na ɔbɛfrɛ me dada ɛno so ni asɛm no asɛm ade aseɛ ki first na saa ne ma no ne ni hɔ no nti no na bɔne no yehu kɔ esuro because so ya bibi bɛto so bibi bɛ yɛ ɔna na mo mfa nkyɛw because yɛ Nyankopɔn ni di to the sense sɛ yɛ fa no sɛ yɛ di yɛ bibia ai Nyankopɔn no ne yɛsom no ne Nyankopɔn ya yɛsom biara no bio ɛne obi afa biara obi afa bi address biara ne tade biara ne bibia ma so ano ɔsɛ no ɔsom saa brɛ de pe kenkran dabi na honhom ne yɛ adwuma ɛne yapam wɔ mo wada se edi fi aka mo ɛnokrɛ wada se ama se sei so no ama no mi bebree abayɛ so abo awura nipa mu ɛna de yɛ adwuma kyɛ ka asante ankasa na first asante na ne yehunu no se sei na nam ayɛ ahyɛ mu kana se sei no because of politics ni ade nti no ama yehu ɛnɛma nyinaa yɛ dane but still na anam kyase ɔbɛhyɛ bia mu kana ama yɛ because first no ɛnɛma ne yehu no first no ɛne ne ne yehu saa because first no hwɛ ɛnɛma na nanom ɛde mo kra to hɔ ma asanteman ɔmo ebi kunkum bi siesie bi no ɛne hu no kran pa sa bɛhyɛ nipa mu ɛyɛ asɛm ɔn because amamre ne amane ane yɛ no yɛ sɛ yɛ mpanimfoɔ no da bia ne brɛmu yɛ mpanimfoɔ na ma yɛ nkora yɛ di akyire yɛ bɛyi so no yɛ hu hwee na sɛsɛ nana ya mpanin sɛ yɛ ka ne yɛ ka madam pan ɔpanin pa yɛ nyinaa ni da na so egyina radio so no wɔ bodua wɔgyina radio so no wɔtwa ne yɔnko ɔtoma ne yɔnko rɔfɔ na wo panin a mehwɛ wɔ sua wɔ wo di obi ata na me akɔra me di wachi mpanin si di odi akyire no osua di odi ka nante enti sɛ sɛ mpanin si wonim tu a no ɔto odwino enti sɛ wɔ foto obi tu di a yɛ mpanimfo na da ne nneɛma ni bisɛ ɛne ahemfo ɛde ɛho akɔwura politics ɔhene te akonnwa so ɔnka no korɛ ɛna menim sɛ ɔhene bi a ɔte akonnwa biara so no akonnwa no nsi hɔ kwa ɛnyɛ akonnwa kɛkɛ ɛyɛ tumi anaa suman so no ɔteɛ ɛnɛ efi a ɛde aka nkonnwa no nti ɔhene te akonnwa so koraa yɛhu n'anim onyam efi sɛ ɔhempɔn mu a etimi sɔ telephone na ɔgyina so sɛbe na ɔyi ne bɛɛma na ɔtwe ne kɛtɛrɛ ma na ɔbaa bi ɔno so wɔ baabi sɛ yɛtwe mpena wɔ telephone so na ba sɛ yɛbɛyɛ da ne yɛhunu yɛhu yɛ daakye kyɛ sɛ mpanimfoɔ no tam daakye no akɔto atwene nsamampɔ mu kyɛ sɛ mehu ne sɛ yɛni daakye bio daakye papa bi yɛ ni hɔ enti yɛ kekɛnkɛn si ahemfo yɛna na ɔtumfoɔ ne ahemfo ahodoɔ a ɛwɔ asantem sɛ nkɔmu bɛhwɛ a ɛnkane na sɛdeɛ wokan a na dressingfo ni hɔ wonso ɔbaa santini bɛɛba a wafrɛ ne kaba ɛne street na wabɔ so ntoma na wabɔ ne duku kama
sɛ dan sinkra no aka no yɔmmɔ no ato n'ani akyi kama ɛnnɛ saa nneɛma ɛwo hunu bi ayɛ osoodefoɔ nko a wobɛhu ababaa na sɛbe ne to ase nyinaa gu hɔ ne nufu ne mpoko yɛ nkɔraa bɛnom yi na ne nyinaa gu abɔntere na wasa asra ho na wakɔpɛ yesu cross na ɔde atom ɔsɛ matereke yesu na wɔn mu nyinaa kyɛ sɛ wohwɛ a wohunu sɛdeɛ amammerɛ no teɛ yɛayera amammerɛ enti asante no mehu no sɛ adane nana okay asante no deɛ sida wɔka sa ne teɛ by ne baabia ne te sɛ saa ne baabia ɛhe na te saa na he so na ɛte saa baabia na meka sɛ baabia no sɔfodie mu o ahenie mu o bibia mu yɛbɛnya bad night anaasɛ nkatebɔne yɛ dɛn ɛwɔ because baabia me bɔm na aba so otumfuo sɛ tɔtɔ so mmienu na mto sɔre ma sɔre wohwɛ no toyɛ paa na nane toto a ɔno no oni adamfoɔ otumfuo ne obi oni adamfoɔ ɛna ɔmfa sɛ ɔno tu nsa didi ɔno ɔka kyerɛ no aka kyerɛ obɛtumi atu ɛdi ɛfɛ no kuntum kantan boho ne din no nana to bo ase your friends kuntum kantan boho kuntum kantan boho obutuma kuntum wɛ kakraka paa na afɛ deɛ wayɛ kantan wɔna ma no obi ɛbɔdwo so afɛ de wetuma adwo once mamu ɛsɛ boho once because kuntum kantan boho yɛmfa ne ma no bi nana osi deɛ asɛm boho me test line ni 0543 596070 0543 596070 when me test line bet me dey aba fidie so wo de ba ye be kenkan e de ama e na ye nchakra be bie phone line no enti hye no so ma me be da ase nana wo se otumfo se atu ye fra no kuntum kantan boho twi we de emsa no oden ni din ba akoro no obetima mo aye kutu no amu aye kantan wo wi anu onu asa adwo se balu no foi because yɛn fa nsɛm basabasa mfefa no wow ɔda aseɛ medana no bɛsi so wɔn abo aba so wosae mistake a na wasaadwo wagye firi nsɛm wasaadwo afiri nsɛm that's yɛwɔ ahemfo no bi wɔ hɔ nom a ne sa na bi teɛ baasɛsɛ na abɛyɛ sɛ mene da bia membrɛmu nya ahemfo no mebrɛ mu mmɔ ɛyɛ mpanimfoɔ no ɔnsɛ mpanimfoɔ no aba sɛ ebia me am ka sɛ me papa ɔwoo me anaa me maame ɔwoo me sɛ ɔmo no and the tia am begin on tete wo no na abɛpeke sanity baby ameka se yɛwɔ akora ketekete a oni spirit na dwe ne yɛ raw the memory no hwee ne so ɛyɛ clear afei na ɔbɛpeke mo what does it ya be download bibi de go ne memory no enti deɛ ɔbɛtete no ɛno no bɛfa na da bɔbra sanity onya fa wie nso deɛ a ɛbɛyɛ de nso wetima agye afiri nsɛm dabi because onya fashion nsa wasua wie ewuram what does it eni se de amamre ne amane de tie from sabre no a de na ekoso na de say bragro ne nyina ese nye ne nyina kwaya abosomsem omo na ese ye se ye gro abaya bra e ya abosomsem ahonfi ene ye produce o e basa na enso enne ya ye se ye nye sa bragro yi nana ye hwe ye mai abobo nse bi anya 12 years nu anyi nsan because bi na me ko program bi omo your program young boys and young girls baby o me ka asie na o ma wura ki asu bi achi enkura ne no marijuana yi wi na abaya ketewa bi o wo hwe ne to te se me nsam na nufu okuta no e che ne ti manim ho no mo a no mo e de atu akora no okura kubam se no opu no to abakire na kwabra no so enam ho no ofeche me hwedi nam so they say that na say you need that bi o ni nyina ya mamre na ya twam eno no asem no enka ne na nke wo dabone eda we nkonsuom eda we de ya communal labor eda de ya say eda we sa ne ma we nyina na eni obi o ya hemfo no de na omo ye say de akoya asem kase pa na obi sase na hemfo no de na omo ye no on say de akoya ne say ahemfo no omo ye do betimi but they say because of say politics abe wura mu ntino o kan wa kan say yesi kabima mi kabi amamuo to bi atimi ka do pe e bi se na ka brago ho asemi mia na me kasa asofo nso ka ho bi on say sofo bi wo no ma ono amamre ne amane no onimu dada sofo wo nso dia onwura mu nto onimu hwehwe bible no kan ya no so di preach what does it ntia da mi bu say sofo bi say
some say bragro nye dia na subo nso on because the mimi hunu say me ebi ama me hu so bi ye gro bi brado me nim say si agro bi bua obi bra wi a ne ho ade na ediko sunsuo so ya gro nipa ne bra no de wi a ne ho ade a de gro ne bra nyina ensuo so ne ediko si se wono oba ne agro de bra no ofa ba ma da ensuo no ayi no enkoda tumi no emfa na ni ho ne ma da wow na emum se wa fa oba da de a won fa oba da de ofa ba ma da ye nkone ni ho na se ensuo de ko musinye na se na me pache wo aha yesua de akra enipa bi adwene yon se ensuo da ho ye bone da bi ahwe me ye program bi wo twiro ko ehso so ofa me chiawo me se Kristo so me ya bosom sem onyankopon ya bosom Yesu Kristo ya bosom ba me ka we obi nti ase ni nyina so wo Bible mu efise ya se me nya born again massacre me sacre ya ne ya mo mesu aso dem ya de me ko nsu tene ene ya de me ko num ena me hye bo se efi ne ko me nko me bone ho biewu ya ma ni pewu ni oni pa nti ase me nko me bone ho biewu massacre me free nsuo no ba ya obi yire totwom obi ade da ho mafa ade kura me mesem do nyame anyame ya eho na nsuo na edan no anyam ebi na se wo kan ya guro obi bra de ho ade nyina na ade akwakosi nsuo so sa abaya na guro ne bra no so ya pretender wafa ba ma pen na nsu ni pen mu nti wo se me fa bi da nsuo ne mfa no reject ye misa se tumi be ne won nsuo good ana misa ka bi o se misa kwa asore ne se enwro me bra me oba enwro me bra makwa asore me dia busum me kan se 12 years in field mienu ne ya che me asubo ehine fa ne kobo masuo ensuom ade nte kobo masuo eno adesu ade rebenie tamu se se ko hunu se nsuo da wa se nsuo ya bosom good ensuo ya bosom na nai obi ya da no sori anopa first and first ofiri ne kata so ade ohia eye nsuo offense ohuru nanim na nanim ate unso da no anim afuafu a wodi nsuo ko anim pe no anim na teretere na aba normal sabe woko anu tumu cha enkabu onum offense anu de ahuru nanum oyitwi ne se wi a ensuo onum bi ko ne yam wo wi ode nsuo akwa akwadware atare ye fi ade nsuo na eye nanso twifuo na bibifo se ensuo sa ye bosom enti da bia me challenge ni pa se ensuo ye bosom de a ene da bia yai ya no bosom gu yeyam ya wo to bi bia fra na bosom de a ene ya ne bosom na da sore ye okay na we de me ba mu akra bram the way bosom no ye ntiase obi antiase me da bia meka ye ka se bosom a asante ankasa no obi onya asante ni wan tiase no ni asem ma we asante ye ka bosom ya e ya de sombo bosom e ya de sombo ma me me dia me fu na sombo ma me enti me bosom no mo what does it ade abalite manije ho no enti ka de bosom pa dia ye nko fa ye yi ni hwe ni yi ye ka bosom ya bosom pa e ya de sombo ma me ade a me cherish most na me bosom enti ye na nanom ye ka se ye na nam bosom no abosom ya abosom ya ade e sombo ma won mu a da bia mo ko no ma omo mfesom di fi be kasa ade no da bi omo ko mo rom ne mpaboa se white na black na shana o de ade white be kan ho what does it sad na sombo ma no ana e fa na bosom o ne se bosom se obunsam onya ade papa bia da bia nse presi no ye want post enkomo bia ne di mpam da what does it enkomo bia ne di mpam da so no onya hwe da mo what does it ani mo nyama se di me nyankopon ye mfa me nyankopon o ye de mabunsam sanity what does it cheka bosom na asanteman obi ba ha kra mpo a o se odi abosom sem ewe ye se sem ade ene bosom sem wo ko na ko di obi atam no nya bosom sem what does it nana ma memra mu akra me pa chewo ya nana otumfo pem so obi anim sa asanteman hene no nana kasa me ka cho se nana kufu adokora ntu nano asem because ono ya ntu no so obawo wode ne ho nana kufu ado ntimi fa ne sense ne bo nkasa mia ne mia nana kufu ado ntimi ntena paka mu nkasa afane afanyira media wode abebo ne bo ba pem so otimi yesa ne mai sanyi otwa di ampo na beto ne nsa flopem so awo wada obi antimi waya ken onye chief yes enti santema hin ntimi fa ne sense ne bo nkasa asante ya media
What baba Asante bi say na me pese ye no. Yen san ko gyina tete atempon so. Yen ko bisa baabi akwampa ne da. Yen ko nkofa so bi ne nya homeme ye kra. Ti na nanti bi nya sa ne ma we. Na na say obi ka say asa say politics nti ene enye say a. Me so me challenge kakra say. Ene ye basa na tumi na ekuta Asante no. Na tumi na nya adwuma bi o. Se tumi ne ya adwuma bi o dia. Ye wo ye hene. Oh de me che ye wo hene wo ho a. Ono no osi ade a wote ade so a obetimi di nasi pom se enka ne nsuo ni enkom mumie ni nsuo ni mumie nye se communal labor yansa anya ese hwe efi na ekum Asante ana mebo ene kura na de tem se onsa Asante otumfo se toto so bi na me to so ma so de tem se ono no eti odi mpanimfo atoto oman bia no ye o mampon hene ono hwe mampon so yo aguna ye wo say me pa so me be me phone line no na oso abem ena nkomobo no ye hwe Asante ne nkoso emu nipa sana na Asante esi di ne dwuma sana nkane ne yakasa Asante ade ma Asante on say Queen Elizabeth the first obe pm e wo say krom ena o ka say this is Kumasi the garden city and the garden city I tell you about the filthy city efi mai first we hear the way yam penny forces to niema na bibia dana kwam ena kajetia ko he ewura efi pe esum ho wodwere ho a wonte ase emu nipa korampa ye fi obi wa twam wo no ho a sabia so firi ya ne so na eba enye abusia brankomo emu 0200 603 0200 603 602 me pacho me bia me phone line no enti osu beti aba wuram na dia onso woka no brabeka ya pese ya ma ya mpanimfo hunu se tete obi ka tete obi kire ya nyiri pi nanso ya beto kakra na beto ya na yefe ya nsa nkofa biu ya kofa me hunu se o ma ne mu beti na wano da se biso ye me kan se on se otumfo de mpanimfo atoto o man bia no bisa mampo na juso obi a ibi Kumasi krampo no ye obi o hweso ene otumfo ankasa ona hweso de ni wo obi atoto ano bisi o ba ntema hene ye wo asafo ye wo edum omuna ye omo no ana ese omo hwefse ene to ya omo nso sa wo nkofo ihwehwomase o eno kre adase aside government side no ye sa nkofo ihwehwomase ti aban no enimadi no hello ye mfa nto nchen hello hello yeah Major, good evening good evening opere kase o di ne ba bia kase fe nana Kwame body nana nana me dance danse na me fidie ne ha me ntiate na mabaka ya bam ene e da se so asa ba bio ya me sha me so me da mo atebe mo djuma pa mo ya ma Asante man amen Major, ma me ka no se ye manana mo ni adjuma me da se se ade bia sombo ma no e ko na ususu wo sa na tie eti se wo japade ne sa japade ne sombo ma wa o tutu na se o pra ne yie eno eno na ma ye na na no omo mi je omo amamre ho ebe ya maki so tumu na da ya kofa bro kuna mamre e dia betu sanye ye de no sa na tie abofo no so mpokura ro hwema mejo omo di o mamre zo Davida ade ti ne ko omo de na to asere na ya befa omo de na ye ya fe ze ne ajo eno odi ka se bible na shape na the bible no by eno anso na dia fete ba enti mejo mumuso ana mo chekere yensa tekumawu mo nya problem ana mo hire pa dia sremo program ne hia pa mate nti mumuso na mo aduma mo ni nya aduma ene ya me sha ba nana kwa me body hello wanti me anyina nana no one know that so say hello no one know that so say otumfo atoto ne ntotoye wode ahemfo na atoto enkrotuo obi a wo na adon na no dan fine nana ti akonya so heo nana kufu ado ti akonya so NPP na ti akonya so yaso obi a se nana kufu ado na ede se party na nkoyi ya se nana kufu ado okuyen
yɛdum kane a Asante mu sɛ kufu ado aka ne ho mepa cho kufu ado ɔyɛ adwuma la kiti enti sɛ bibi nkɔ yi a why na so otu ne nasi fam sɛ bantima nkɔ yi a bantima here ɛna sɛ na natumfo yɛ dɛ wɔfrɛ no wɔkyerɛ ntan sɛ me nana nyɛ sɛ ntira me do si hɔ wɔfrɛ me enti asotwe bi wɔ hɔ a na from the highest authority na de ɛda yi wɔde ato hɔ na ma bantima here ho sɛ yɛ mistake a me otumfo bɛyɛ dɛ ana ɔpem so ɔbɛyɛ mistake ɛba sɛ bɛma ahemfo wɔn ne nyinaa yɛ dɛ obiara di lame ɛne ɔhene bi tumi pa akwara ketewa no wɔbu ne to agu dɛ obi tumi kɔtɔ asase baako ne atɔ agye sika wɔne bɛba ho so ne atɔ ama nipa bɛadu na ntɔkwa asi ne ɔhene ne si baabi ne ɔtoto wodwene ho a wonte ase abere a ɛwɔ ɔhene kɛseɛ ɔhempɔn adeɛ medɛ ɛwɔ nanatomfoɔ ho no sɛ ada ɔbɛkyew sɛ wɔayɛ bibi sɛ yi ɛda no ɔbɛtu na meyɛ sure sɛ nana ka sɛ paneɛ mpo tɔ Asante mu a ɔte enti nana te ahemfo a wɔnte sɛ ahemfo yi tɔn nsase ɛma nipa mmiɛnsa yɛ ɛbɔɔbɔ yɛn ho ɛbɔɔbɔ yɛn ho tu nana wodɛ ntwa no wɔte paa na ɔte anamɔ bɛ na otu fa deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔnsɛ yɛsi atie yi ɔntumi firi mpam ka sɛ wɔbɛka asɛm akyerɛ me nti megyina asɛm a aka kyerɛ me mɛyɛ yi so abu atɛn wade aseɛ na mmom no ɔhɛ sɛ saa nsɛm no nyinaa na ɛwɔ hɔ nti na yɛwɔ da a nananom hyia such a Mondays ɔmo hyia na wo a asasesɛm ahenniesɛm ne biribiara no ɔmo siesie deɛ sɛ fata ɔno ɔde ama wo deɛ wɔn nso akɔdi wo hɔ no ma ɛnyɛ wo deɛ na wagye afiri nsɛm wade aseɛ ɛnti sɛ obi akɔtɔn asasɛm wɔ obi a ɛne ɔno ne ntam asɛm na mmom ɛnyɛ duru ahemfie deɛ a ɛhɔ ne bɛmu sɛ ɛhɔ no yɛnka mmara hɔ nana ɛbɛyɛ dan na asɛm yɛ tiri afofora ɔhene bi obu me kwasea me nana bi nana ayere bi ɔwɔ asafo hene ahemfie me nana ayere bi meto so adom asɔre papa wei wɔyɛ ɔhene bi a wɔyɛ justice ɔhene bi obu me kwasea papa yi wura mu a kɔsi sɛ nyame amfa fi anka me nsa nka asase no kɔde anu aseɛ kɛseɛ na bɛtɔ me so wo no so a n'anim rita kama ɛnso sɛ korɔ no hello ɔbɛne kɛseɛ wodi ne baabi akasa firi Bacha me din Dominic me kasa firi kuma so fo Mr. Dominic asuafo a meda ase yɛnkɔe aso pacha me kan sɛ ene no first na ahemfo no ɔmo tonton ɔmo nsa sa o dabi no hello ɔbɛne me tie wo me say first no na ahemfo no ɔmo tonton ayisa land sa no amnamu kura na ɔhene no ɔtɔn tete no na ɔhene bia ɔyɛ no sa plan me de hada school me de bible say yesi no sa yesi ni nyina efiri ajaye sai we bu ni nyina efia ahemfo no sa ni tiri ama aban panyimfo no agye ni bia abaso oye no me sema ahemfo no so yinto mo fo sɛ de omutumi tete no na mo ye no na so mutuma ayi disato ayi ko so meda sɛ Mr. Dominic nyame nhyira wo ɔsɛ futu a papa de ba sɛ ahemfo no anim onyam no aba fam sɛ yɛama president mo aba bɛyɛ kɛseɛ ɛsɛn yɛ nana ɔpemsoɔ the whole Ghana we have only one thing ken baako pɛ anameboa wokɔ gamankyɛ ahemfie a wɔnyɛ ken hello Hello. ɔpɛne kɛsɛ wodin ne baabi akasa firi Hello. ɔpɛne wodin ne baabi akasa firi I'm Pastor Mikadati Tukmai. Nachimai wodin ɔpɛne me tie wɔ ntimi anyina so nana hello good evening ɔpɛne kɛsɛ wodin ne baabi akasa firi Bacha me kasa me di the airport me kasa firi anama nkrasa okay brother Bacha neti plan no neti san to ta se for de no every day na ko ko bo wi aso o de honhom na bo wi aso then nipa o de honhom na bo nipa saa to na o de honhom bo ensu
nti saa wɔn no nyinaa so Nyankopɔn bɔ ɔmo sɛ ɔmo bɛboa nipa yɛ nipa na ankasa na ɛkɔ nsuom kɔka kyerɛ nsuo sɛ tie wie a ɛsan sɛ bosom ɔho ɛno kwasɛm paa ɛno kwasɛm yɛda ase ɔpɛne kɛseɛ mfransa nana ɛm sɛ mewura ahemfo mu kakra na ɛba sɛ yɛa no m'ani abere m'ani berɛ abere nyinaa ne sɛ yɛn yɛde yɛn nsa se ɛbo sɛ asante yɛne yɛka me se yɛka me se ɛkyɛ ho ɛne obiara nim sɛ asante yɛ asante. Hello. Hello. Yeah, hello. Yeah, me bato me kasa free akra. You from IC. The thing is you kasa mo program na mo ye na fine program pa. Na Hello. The thing is dɔkɔɛ kana sa nti sɛ ɔmo kɔtɔn asase no korafo no a ɔbi tumi nyɛ ɔmo hwee ɔwɔ sa kɛyɛ na nka mmerɛ bi wɔ hɔ a ɛtumi ti wɔ ɔmo serious pa ɔti wɔ mo a na wahu deɛ ɔbɛyɛ ɔmo a nkɛyɛ fine ɛnam sɛ mmerɛ bi saa de ho si ama wontumi hu sɛ neɛ wosi wɔ mo a hello yeah me se sɛdeɛ adeɛ no si kɔ so no dɔkɔɛ kana sa akɔkɔ sa nti sɛ woti wɔ ɔmo sisia no a polisi fọmọ mu kura enye yie agye sɛ ɛyɛ funa kasa ɔmo na enim ɔmo mbra ɛnɛ kwan ɔmo fa so a ɔmo yɛ no. So what I say? Hello. Hello. Good evening. Good evening, Opani. We didn't have a cassette. Because I do this, my man, I'm a network no money. Okay. What do you know? Yes, yeah, my when I just moved here, maybe be able to come out this way. I brought for them here the two. Nay, yeah, the energy to the end, this nothing, maybe good man. When the man and the bad boy, now assisting an eye come out. Maybe, yeah, but they are brought for them for and for the year, so be also a brothel, a brothel. It's in this media, no. Opani me dance pa, Abdul Salam near na. Nadi wa modi. Opani me dance. Nefa. One last call. The package about Cope, number one from Momia, made the phone line at all. Nana said, yeah, and penny for a friend, Elkenny. Once assembly is in your book. You can't Santini, a woman on the airport, a Santini at the ancestral book. That's it, to say, Asante as a ball as you. Who shall soon one? As soon as you but as you know, a jadaho. On the metri. Yantia many abri no. And ya him for Nina, on some mecano. The chair was say, Men and Nabi a friend and I be. Papa dear. Me who or him and the new cassette, that says our panica. Boy, nipa. Hello. Yeah. A panica here, we didn't have a cassette. Hello. Opening me part of you, Fidian Cacra. Because Yo. Mpɛsɛ mi sɛ nsantefo no wɔn mu firi hin wɔ bɛɛ central region. Medase. Nana osi. Ayo nda. Ɔpɛni sɛ obisa sɛ mpanyinfo no mu firi hin fa na ɔbɛ pie central region. Okay. Ɔsi no wɔn mu firi hin ɛna ɔbɛ pie mu wɔ central region. Ɔmo nyinaa ne yɛ baako ɛna ɔmo te ɔmo. Manfra no. Obi a baabi di ntrafa. Nti ɔmo nyinaa te ɔmo. Yɛ ɔfɔ ɛfa no. Akamfo ne. Akamfo ne fa. Ɛna te ɔmo. Ɛna ɛfɔ ɛfa nfante. Okay. Nana osumi da ase. Ɛna onim deɛ. Abusua yɛnyaa yɛ ankeɛto aso. Na obi bɛseɛ. Amansa akonnwa baako fo ntena so nkyɛn na nsuo nso kyɛ ahina mu a ya na yika enti mɛsɔre ama obi nso aba na na osu mepacho fa number to dwa ebi ya na ensɛm edi yie ana nkɔmɔ edi yie obi pɛ sɛ ɔfrɔ na nkɔgye nkyɛmu bi fa number de to ɔma my number is 0553 0553 611 611 508 508
0553 611 508 508. Mepacho way na Wusu, the historian. The number and the two jano. Eti nkomo bi wo ho na se antimi antoa so ha. Mepacho betima friend back door. Ojo we nipa ono bedi nkomo. Mepacho friend so a yes show respect kakra. O friend wo mfa. Mepacho ye adwuma. Oka mamre sem e okomfa no te so side. Baby akomfa no te de se ka na pem ye ho no ye adwuma. Eti bi a data be friend na se wonya brema wa enidi na tem enya homaso. Wonya bra ono obe kasa. Mepacho me da ase. Aha eye kuma TV. Na ne nkura bata friend the spiritual host it. Eso enu ani da so a wo hwe. Na esi ade ya de dwumade e bekọ awiye. Ya me ya dum a ọkyena ede kosi fiada. Ya da so ete afidie so. Adesua ne ya to aso a na history no, Asante history no, nyambo a Monday ya besa ba beto aso. Me a me de dwumade ho tia me no. Ya friend me major prophet Charles Opokuda. Me pacho me dia no. Ebi na pesa oba afidie so. Wo so ehunu bi a oso pesa oni e be ya adwuma. Ana be ko asema ma Asante. Numbers abeti we aba afidie so ana say fresh lines we. Ye no twetwe nkomo na back door. Ye so ye be pia do aba betra afidie kase so ama ma Asante nyina so ho. 0453 011926 0453 011926 0272854387 0272854387 0200 603 602 0200 603 602. When the numbers me answer, ya de edi juma. Abusua nyame ya adomo a ya wo kyera. Me chia me kru nyina Sister Augustina, me chia pa, one Sister Loretta. Afa me cameraman Mr. Kobe Frank. Owura ka wachi. Ana me master ba akopɛ, me PM ba akopɛ, Mr. Ochinozo 1. Ana me able director nyansa bo afa. Brasa me se nyame onhyira wate. I salute you. Onhyira no yere ɛna ɔba. Afa me chia me ankasa me yere. Me se Rebecca Opokuda ko. Mama, me chia wo. Bye bye. Training job Kumawood Training Institute aye Kumawood TV for at the job training e Ghana for nyina ye de enamienu esi ho akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahwene de to ye nsa ne esi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so ye bɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de namienu pɛ esi ho na ya kyerɛkyerɛ wei eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛ de 300 Ghana cedis pɛ